Adehye nom ne nyansafo nimdifo ene nananom amwo agoprama kese so anase esekese so pia wanase Peawfo ayeka no ye fa edifri ahayom tetebre no na nipa obo modem obi anya bibidie sebe otokwanse mutuo eye bomofo okokum namba na yenya biedi edi bomofo bia na no ho wodom okwa na wo mudi nachi yefro mu ayawdifo omo na so okum abo akese a na omo atwitwa no wiram ho na wo mahobi na wo maso ade abafie na ye ne wo fie so yenya biedi anase yenya bibidi ama ensora mo ayefo no fise wodidi na nammo so a enye de ena na manye de kora na wo keka aboso no enko ade ma aduane ye de ena mpanifo bu bebi se wansane nam nye de kora no a enhwere ne nkeka boso enye de kora no keka de abo aduane so de a ene obete de kakra ewom na etuo yi na eni ho na no mo de pia kane de kora na ye dua o pinua bi a den no masene no masa tai enuro bi ano enuro bi de ano no ase ano no hwram anasa fia e de gum e de ewurawuram na wo ma noam na ye den na yesa noam nso so a e ma mposen e ba no ti wo aboa o de kokora na e be kwa akuku no enti se bomofo tutuo bomofo to ne pia no no de kokuma aboa no a na wa mapia no mu wa da pia na se pia no wa ya ade se wa ye ha enya nam e de aba ama o de se ni benya bia di to to ko wa boa no so na bomofo na maso mo Peawfo pia mo edi so obi ni mahayo a eso di o ye Peawfo e je so what is a pia otimi kum nam papa enti ne ye kire ye tuo no ba ye no kane ne wo nkurase ne ade so ho ana ate sanadwo etu bi esu pe anas dimaya wo obate se ni atiam mo Peawfo enti yakasa asem no de ma abomofo na abomofo ya nsoso e de twitwa asa e be dane adehye ehunu nsase ano eno de no ye different topic e be baso e gi ne from odihye ne dihye ne ade no a wo machiri enyine diye enti wo bekom no na ochechere ne man wopemso na asa atu ne nananom eye esa omutwa asa ye ha ena dom di wo machi no machechira amanne abaya Asante man ya me no ye kan ho no enti omu ye abomofo mpanimfo nti ohenkase bia ye bomofo panimfo enti ye bo hene mra na ye dem se osamana de awuo bomofo a wode entutuatuo ko apremo ano enti trafrom se okuma bopon kira bopon ahayofo a monam hamu kotia betia ekuma bopon ema ayawdifo etase na nkum ba fie bedie enti de wira mu ko aboa na ne yeden eye krotwa mansa wosebo ono nso so ye bofo kese ewo mo adoma mu enti wono nso so se eba yi a ono nso ye frɛ no obofo enti ahemfo wo ho na nsase yo mu dia no wo mu nananom ena hikire nan etwitwa asa ekoosa tetebre no enya asase na ye nyina ebe ka wo mu ye ba be ye abusua no enti ena wo mu no nim ba bia asase bia hye da wo mu na edi hye ano odihye na wo mu so ehini ye nyina ya no hene na nam so owura hanso ano de wo ya ba owura hanso no de asam ba krom na edensen ne ko so ho kire no a de hwa na asam no betwa empenifo sa asem bi no de sika twam ketrama na zo twa wo empeninimu ese asam den etwa wo empeninimu enti wo hiniye nyina ya no yeso wo hene na ne ho so wo hene owura ba bia wo de bibipa eba enti Peawfo no yemfa ma ni pahunu bi keke ye de ma de hye no ene ye de ma abomofo ena kane na abomofo nso obi nkamfo wo mu no wo mu so de ma wo mu pia na wo mu to e de kokum enam no ho abakwasam e fitete kakra na na jesi kapa besu minim no nti
Sabe nana piao anasa piafo piao no de ye na anu ya na amanfo de aba betutum kan ne enka no piao piao da bi mo piafo chiza wo ye piafo pia aye tuo yayi e de gya sakasa ne fimu madafu ku apini otu ne kan se aseda ye mode nananom.